Deɛ ɛdi kan, yɛbɛdi kan ada w'atiefoɔ ase. Ɛnɛ deɛ, yɛ anigyesɛm ma Asanteman, yɛde sɛm a amanhema ɛwɔ anaa ahemafo a ɛwɔ Asante nyinaa. Ɛnɛ wohu amanhema no wɔ ha ne ahemafo bebree wɔ ha na yɛwura n'aba ɛne yɛbɛma no sɛbi abu, yɛbɛma no akɔ aba ne ama no aba a ɔntena ase. Nti ɛnɛ yɛbaeɛ a, na yɛayɛ sɛbi abu, yɛde ɔdɔ bɛbɔ dom na ama yɛwura hunu sɛ ahemafo mako mako, amanhema mako mako 70, that is 70 paramountcies, ɛna sɛbi ebu bɛhwɛ so. Nti ɛnɛ wohu yɛ ha na yɛba ne abɛka kyerɛ wura sɛ sɛbi ebu ayɛ krado sɛ yɛbɛsom no kwan biara so. Nti ɛnɛ yɛbaeɛ a yɛbɛma yɛwura akɔ aba o, mpayɛ ne yɛbɔ ama no sɛ Awurade ma n'ahenni nyɛ kɛse, ɛnyɛ kra bɛhwɛ na ne nanam dwuma a obɛdi yie no mu ntumi ntoa so. Yɛma Asanteman akye, yɛma yɛwura akye. Ade fɛɛfɛ a ɔyɛ maa yɛ no, sɛdeɛ me nua kaeɛ no, na ɛsɛ yɛmfa ne nkyerɛ deɛ wiase nyinaa mate. Yɛntena ase sɛ yɛhwɛ ansa, ɛsɛ yɛhwehwɛ nneɛma no akɔ aba, nneɛma no aba atena ase na yɛsrɛ Tweduampɔn nkwa tenten so de ma no, na yɛn nyinaa yɛba na yɛbɛhu sɛ yɛ nokorɛ sɛdeɛ yɛtetee no mfenama mu no, saa na ɛteɛ. Ɛyɛ ampa, yɛbaeɛ so saa na ɛteɛ. Yɛabɛma no akye, yɛbɛma no akɔ aba. Yɛwura so abɛto yɛ ha ama no ayɛ fɛ sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ teɛ no, saa pɛpɛɛpɛ. Na mpakyɛ, wo din? Nana Ade Twumua, Africa Nyase number one. Nana ni Mike na made nyase man. Ɔdaroma dɛn na wɔka kyerɛ no na ɛnɛ na mabɛkyia no kakra? Ɛma no kɔ aba, ɛma no tiri nkwa. Awurade ma no nkwa tenten ne ahoɔden. Yo, ɛno nso yɛbaa yɛ maame ho sɛ yɛbɛma no waba atena ase na yɛde Yehowa nhyira ama no ne nkonnwa kɛseɛ no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛma no nkwa tenten ama yɛ. Mpakyɛ, wo din? Anaasɛ wabɔ nsu brakatu ɔtɔ so mmienu, amanten manhema. Mede n'akɔ atoma ma mu ɔtɔ so mmienu, yɛde mma hema. Kakra. Aseda ne yɛda yɛwura ase sɛ Nyame adom wɔde ayi yɛ maame ama yɛ, nti yɛbɛkyea no aseda, nti yɛda yɛda tumfo ase. Pia. Na ma onim adede, ɛnɛ yɛni akye, yɛate de ne sɛ ɛnɛ yɛnya yɛ maame a ɛnɛ yɛaba sɛ yɛbɛhwɛ no n'akyire biribiaa a yɛn nso frɛ ne ɛne yɛdi akyire ne aba. Yɛda Nyame ase Pia. ne kontompa ne ansa. Yɛda ase. Meka kyerɛ no sɛ ɛdɛ m'ani agye paa sɛ nnɛ yɛ so yɛnya maame a yɛbɛno no nofoa no. Nti ɔfrɛ yɛ anɔpɛ, ɔfrɛ yɛ anwummerɛ o, wamfrɛ yɛ mpo a, yɛbɛba na yɛabɛkyea no na yɛahwɛ sɛ neɛ ne ho si teɛ. Na menim sɛ Nyame bɛbɔ ne ho ban de mfie bebree aka ne ho, sɛne ɛda bia yɛba a yɛso yɛbɛtumi aba ne nkyɛn. Pia wɔ hɔ. Pia. Yee yee yee, Onyankopɔn kwame asase yei, yɛda wase o, yɛda wase awuranku o. Yɛyɛ deɛ ni o, ɔsɛ yɛtu Nyame kɛseɛ ama yɛ maame, yɛde no ase. Nso Nana Adwo Afa no a metɔ so mmiɛnsa. Nso aseda naa na yɛde ma wɔ Nyame. Yɛate dɛ nnɛ yɛso yɛnya yɛ maame. Ɛkɔm ade yɛakyɛ. Nti sɛ yɛ maame aba a, yɛnya nofo kɛse a wansa nyinaa no maame yɛso yɛbɛnom ano. Nti yɛka sɛ yɛde Nyame ase sɛ yɛso yɛnya yɛ maame. Pia. Yeah. Me din de Nana Akua Tenkwama a metɔ so mmienu. Ahafo Kenyanse number two manhema. Ɛdi nkan, yɛde aseda bɛma Tweduampɔn. Aseda a ɛtɔ so mmienu ɛkɔma yɛyɛ ayɛwura Nana Ɔsɛe Tutu. Yɛda no ase paa sɛ wayi yɛ maame aba. Na nnɛ yɛbaa sɛ yɛba abɛkyia yɛ maame. Ɛyɛ yɛ dɛ, ɛyɛ yɛ anigye. Ɛno nti na ɛmaa yɛbaa sɛ yɛba abɛkyia yɛ maame. Nti yɛda yɛwura ase. Me din de Nana Nyako Abra Sika a metɔ so mmiɛnsa, Manso Nkwantama Ahema. Ne di kan, yɛde aseda kɛseɛ bɛma Ɔdomankoma ɛne a yɛwura yɛadeɛ nyinaa. Na ɛnɛ deɛ, yɛ maame a yɛwura Nana Sɛ Tutu wayi ama yɛn ntia na wohu sɛ nyinaa yɛtutu yɛn ntoma, yɛn ne yɛn ba mpanimfoɔ aba, firi sɛ wayɛ adeɛ a aso yɛn ani, ayɛ fɛ, nti na ɛwɔ sɛ yɛsoso yɛba na yɛde ɔdɔ ɛka bom na yɛbɛma no akɔ aba. Nti anɔpa yi deɛ, ɛyɛ saa na muhu yɛ ha a, saa na ɛteɛ. Nana Adwo Apodwom na sɛwa bɛkyɛ mma nhema deɛ meka ne sɛ Tweduampɔn no, yɛda n'ase na yɛda nananom so ase. Yɛda yɛwura ase paa. Yɛwura wama yɛhu sɛdeɛ yɛsi hene ɛnɛ so, asan ma yɛhu sɛdeɛ yɛsi hema asomdwie mu. Sɛ wohwɛ a, asomdwie nko ara na ɔno deɛ ɔwɔ a wɔde ma man nyinaa. Ɔma yɛyɛ maame Asanteman mu nyinaa, yɛ maame baako pɛ a ɛnɛ wɔde ama yɛ fɛ Nana Yɛkyia a ɔtɔ so mmienu. Deɛ ɛka no sɛ yɛda n'ase na ama ahemafoɔ yɛayɛ ready sɛ yɛne bɛsom no. Ɔno na yɛyɛ boss, ɔyɛ boss a ɔdi yɛn nyinaa so. Ɛno nti na wohwɛ Asanteman mu nyinaa. Bono Ahafo, baabiara nnɛ yɛabɛhyia. Amanhemaa bɛyɛ nnipa 70 na wohwɛ a yɛwɔ ha. Nti deɛ yɛka ne sɛ yɛma no atena ase. Ɔba a ɔnhyɛ de, yɛma no atena ase paa. Yɛma no atena ase. Akyɛw, yɛfrɛ me Nana Akua Firi ɔtɔ so mmiɛnsa, Ɔmafo Manhemaa. Ɛnɛ sɛ wohwɛ sɛdeɛ yɛsi afira fufuo yi a, yɛni agye. Atadwe, yɛate dɛndɛ. Yɛwura, ɔyi yɛ maame ama yɛn. Yɛbaa yi so, ama yɛn anigye aboro so. Nti yɛda yɛwura ase. Yɛma yɛ maame nso akɔ aba. Yɛda ase. Na Kyampɔma Ntansa yi adom Agona Manhemaa. Ɛbɛda yɛwura ase wɔ ade fɛfɛ de a wayɛ ama Asanteman. Yɛma n'ahema a waba akɔ aba. Onya nkwadaa na ɔntena ase mfa ma yɛn. Nyame nhyira no. Me din de Nana Daako Ampem Kyerɛ ɔtɔ so mmienu Yamfo Manhema. Yɛda yɛwura ase sɛ Nadaroma wayi yɛ maame ama yɛn. Ɛnɛ yɛba abɛkyerɛ maame. Wohwɛ sɛdeɛ esi afa yɛ ho no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ anigyesɛm nko ara nti yɛ maame so yɛma no akɔ aba, yɛma no ba a ɔntena ase. Yɛfrɛ me Nana Agye Wapɛ mu a ɔtɔ so mmienu Tapa Manhema. Nso kakra a mɛka ne sɛ mɛma yɛ maame a ɔpem so ayi na ma yɛ akɔ aba, yɛma ne tiri nkwa nso so. Yɛbɔ mpaeɛ ma sɛ ne reign yɛbɛyɛ reign ɛbɛyɛ kɛseɛ.